Kɔma pencil na ɛba no. Awurade asɛ ho ayɛ fɛ. Meda ase wo nso ho ayɛ fɛ. Deɛ ɔne yɛ pem challenge nso. Ne ɔmpem challenge obi de ma bla bla na mete baabi o. Abubu pretty thousand pretty agu obo so no. Sɛ wokɔ kɔɔturo. Wɔyɛ ne meda ma bla bla na mete baabi o. Mentumi ne nkɔmpiti da. Ante pɔre na. Ɛte sɛ. Ne wankyi Facebook no ayɛ dɛ. Ɔma ade pa nso akye yɛn nti biribiara yɛ kama. Na agye ma meɛ. Megye di sɛ wo nso wo ho yɛ so. Adɔfoɔ no atete mepɛ wɔn nso akyea wɔ no. Sɔfo maame gye di sɛ wo nso ho yɛ. Ah me ho yɛ paa me nyare ada bɛ baa me ho me yɛ fɛ. Sɔfo maame premani. Mm. Ah ho fɛ na ayɛ mmɔ. Nyame nhyira wo na kɔ w'anim sɔfo maame. Yɛda ase. Nso da ase. Yo, D4. Me judge. Na te sɛ. Nyame adom judge me ho yɛ te sɛ twerɛ kronkron no sɛdeɛ basayɛ dɔm de ne nsa kura yɛ mu sɛ twe no me ho yɛ papapapapa Sɛdeɛ ho so yɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Na judge yɛte a yɛdi nkɔmmɔ na na yɛnya nkra kɛseɛ firi Ohwim. Mm. Uh, yɛne yɛnkasa Barekɛse Road. Mm -hmm. Ohwim ɛkɔ amanfo mu saa daa. Mm -hmm. uh, station officer yɛ maame ɔbaa pa ɔbaa ahoɔfɛ madam mm -hmm. Dinah ɔbaa pa yɛda wase sɛ awia wɔ yi wode wo TV station de ato so mpa nkɔmmɔ sɛ obiara nhwɛ bi na ɛnam yɛn nua bɛrima so DJ Black Ɔpanyin kɛseɛ Nyankopɔn nhyira papaapa ɛne members wɔ nyinaa. Ɛyɛ nneɛma na ɔkrataa no ahwɛ hwan na twerɛ. Ɛ mepakyɛ mia na metwerɛ. Atwerɛ no deɛ wotumi twerɛ. O metumi twerɛ na borɔfo no a meka no. Ɛna ɛnyɛ. Ɛna ɛnyɛ. Sisi ne tiri ase. Nanso inshallah. Nyame ne oboafoɔ. Nyame ne me boafoɔ. Eti Madam Dana ɔne wo crew no nyinaa Nyankopɔn nhyira mo. Apolisifoɔ adwuma a moyɛ ano ɔdene nanso monkɔ mo anim na monkɔ nkoden Nyame bɛhyira mo. Yɛnkyi yɛn aburokyefoɔ nyinaa Ghanafoɔ nyinara. Yɛkyea mo, Onyankopɔn nhyɛ mo den na yɛn nyina ntumi nkɔ yɛn anim. Monnɔ Kristo na Kristo nso nnɔ mo, na awieɛ berɛ yi, Onyame de n'abasa no akura yɛn. Yɛntɛne mfa ma me Judge, aberɛ a wɔtena aseɛ no, wayɛ krado na ɔmfa yɛn ntu faa. Judge, wadaworo ma yɛnkɔ ye. Medaase diifoɔ. Abusuafoɔ yɛyɛ case bi baabi ani lanso ɛda agye ne mu bu aten. Yɛ a ne nua wuo. Ɛnyɛ nua sɛ maame baako ba papa baako ba abusua nua. Na wagye nkwadaa agyapadeɛ nyinaa agengam so video no ayɛ ready a ne wankyi. Adwuma wura miɛnhwɛ. Nuafoɔ no. Wɔn sɛ nyɛ papa ne ba. Nyɛ papa ne ba ne me. Ɛnso me maame de me kɔ ware papa na mo 2 years to 3 years. Papa na ahyɛ wo. Mpakyan ama me papa no mpo ɛnyɛ sɛ bi nti na ma nyɛ den ɛkɔ am sɛ ayi bɛrima ne ɔbaa deɛ ɔmo te ntɛm a ayɛ sɛ kasakasa kakra ba. Ɛhɔ koraa deɛ nkɔ hɔ. Ɛho ho bi ahia yɛn sɛ papa no awuo na n'agyapadeɛ adan nyinaa wode ahan. Mo papa no wɔwɔ ɔno nso ɔwɔ mma? Mpakyan ɔwɔ mma. Ɛda agya ne mu bu ateɛ yi a wɔ baabi a ne Church of Pentecost wei yɛnkaa sɛ deɛ nkora no ka no yɛ nokorɛ. Allegedly yɛpɛ sɛ yɛtie wo nso w'anum asɛm na kwampa wo deɛ yɛmfa no sɛ sɛ nka wo nua no kɔ ɔni agyapadeɛ na nka wawu agya ne mma yi a ɛtete yɛnhwɛ wɔn. Ma menkɔ onua baayɛ a ɛte sɛ yi kafra wate kasa kɛse kakra wokɔ ahe school. Sɛ mekɔ school bi sɛ senior high. Kwan bɛn so na mutua wotua wo school fees? Senior ayi school na na mekɔ de ne yɛntua school fees. Free SHS. Sɛn na abrabɔ no mu teɛ mo ne mo papa no ntam? Papa deɛ yɛkɔ school mpo a nea yɛbɛdi mpo a na ɛho yɛ den. Ɛfiri sɛ mekɔɔ school fiti fam ma me papa wuiɛ. Me ankasa na metɔ me biribiara. Baako mpo de wantɔ sukuu ataadeɛ amma no. Ah! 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 Moanya no. Baabi ne area. Church of Pentecost apostle a wowɔ hɔ. Papa. Presi, na deɛ aduro no no, yɛpɛ sɛ yɛne yɛn Agya ne mu Boateng kasa. Sɛ yɛn nyinaa yɛ Kristofoɔ na yɛkyerɛw Bible yi ɛne yɛn nyinaa de yɛ adwuma, na sɛ nwisiaa ne nyanka ho asɛm da Yesu Kristo akoma so a, enti sɛ ɔne ɔyɛ obi ba koraa na ɔyɛ gyanka a, yɛmmoa no. Mokɔɔ social welfare no agya no mu, deɛ na ɛkɔsii hɔ? Yɛkɔɔ social welfare no, yɛkɔ a papa no kasa a na ɔtu asɛm no ahyɛ da. Ɔka a na ɔtu asɛm no ahyɛ da. Nti mpo deɛ in fact m'abam bui. Meka kyerɛɛ no sɛ deɛ ɛbɛsi biara no yɛbɛtena ho na agyapadeɛ no a kokoɔ no a ɛwɔ hɔ no na makɔ akyire na matetetete nkakrankakra na mede ahwɛ nkwadaa no. Na obi ba se ɔno nso ba abɛtena ɛnneɛ mempene. Obi ba a na wayɛ no dɛn? Sɛ sɛ before that na hwɛseni wɔ hɔ a. Hello. Hello, Eda. Hello. Eda, hallelujah. Hello. Mepaakyɛw yɛfrɛ me Ɔhene Nuama Korankye. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Nkwadaa bi de wɔn asɛm abɛdan me, Agyenim Boateng ne mmaayewa mmienu, abaamuwaa baako. Wɔn nso wɔn papa ne wɔn a sɛdeɛ kɔ sɛdeɛ so wɔn papa nkasa firim na asekyerɛ no mu ayɛ den kakra ma wɔn. Nokorɛ bi wɔ mu, adaworoma. Maame, asɛm wɔ mu ntie me. Yɛtie o. Anɔpa obi frɛ me wɔ me hɔ. Me nso menim de, menyɛ akwadaa. Nti meka kyerɛ wɔn sɛ menkasa. Ɛɛ, menkasa. Mewɔ right sɛ menkasa. Mode asɛm akɔ charge. Mahyɛ da asɛvo me ma yɛaba abɛhyia two occasion. Mosan de akɔ yɛn Ɔmanhene Traditional Council. Yɛwɔ yɛdi Mama Hene, yɛ fie na yɛdi. Monyi mfiri mu. Mosan de kɔ. Abusua ɛna nkoraa di wɔn asɛm bɛdan yɛn na kyerɛ sɛ mu ɔya agya no mu boaten agye nkoraa nsam nneɛma nyina la agye dan nyinaa de ama ha yi ɛmɛ nkɔlaa baabi wɔn dada moto ɛmɛ awɔwɔ ɔhwe wɔn mo wɔn mo maame ɛna di kan wɔkɔ awoɔ soɔ na wɔkɔ wuyɛ Papa no nso ati ne yere. Na mehu nsamanfo a sɛbi wɔn agye mi sɛ saa abaatan mmienu da. Papa ne maame no. Na mo awu na mo nua nyɛ nua kan a ɛyɛ mo ma sɛi. Na matumi akɔtena samado no makoma no atum. Na agya ne mu bo aten. Agya aboafoɔ boa yɛn yɛde asɛm no ama lɔya. Ɛno anadwo me da hɔ na nkura frɛ sɛ deɛ ɔmu bɛdie mpo. Na nka wo deɛ nkwadaa no koraa no yɛdi asɛm no. Ma ɔmo chop money ɛ. Wakɔbɔ letters of administration ayi nkwadaa yi papa sika a ɛwɔ akansom senate deɛ bank deɛ a awurade nyankopɔn abaya a awurade na awerɛhoɔ kuta nkwadaa yi a yɛbɛ awurade mesi agya ne bu ate la so agya ne bu ate agya ne bu ate la so maame na nkura nketewa su Yɛsu yɛ yam kɔm. Ɛdeɛ na asi. Mo ba kɔɔyɛ no, mo papa no wabrɛ mo chop money pɛn. Pakyɛ daabi. Eh, esi so. Wɔmlɛ mo chop money da. Fi sɛ mo ba ha kɔɔyɛ, wɔmlɛ mo sika da. Pakyɛ daabi. Mo adidie mu te sɛn? Yɛadidie mu po ɛtɔ da a me aunty mu hɔ na yɛkɔ ne yɛakɔ akɔgye sika. Ansa na yɛanya sika de atɔ aduane adi. Ɛne kakrakra nkurɔfoɔ sɛ nkurɔfoɔ brɛ mo kakrakra mede sɛnde yɛ a ɛda ɔde ma mo. Nansa deɛ ebi mma ɛna menya ne nteɛ sɛ mo se deɛ mobɛdie mpo. Na adɛn na monkɔ papa ne hɔ mo papa ne hɔ. Wokɔ hɔ ɔbɛpam wo. Ah! Mokɔ hɔ ɔbɛpam mo. Hey, eh, mo nana eh, nkora yi ɔmo papa no ne papa na ne maame te ase. Me maame te ase. Enti deɛ na ɔmo ka fa ho. Mo sɛ mo kura mo no mo yɛ deɛfoɔ. Me papa firi Dwaben na maame nso firi Manso. Na ɔmo bɛ woyɛ hɔ. Yɛ a ɔno baatan na ne ba wuo no yɛ a nipa yɛ odi adeɛ na ɛnyɛ baatan ne ba no wɔn nso atena ase. Ayɛ komm ɛna agya no bu ate afa nneɛma no. Sɛsi a me papa wayɛ akɔkora, asɛm koraa a ɔbɛka koraa na ne werɛ fi. Adwene no atɔ kye, dementia. Yɛde asɛm no kɔeɛ koraa mpo wantumi ankasa. Eeii ka kyerɛ Resford sɛ menhunu wo mu no ɛhala wɔ. Wɔntumi nkasa. Asɛm no ɔbɛka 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 afa ha na waka afa ha. Adwene atɔkye. Mm. Sese sista sɛn na abrabɔ no akɔ yam ayɛ ateɛ. Ɔkyɛ sisi adeɛ emu ayɛ den. Mekura ketewa wei kura me ne ne te kura mpo no mea na mehwɛ no mea na mma ne sika ma ne kɔ sukuu nti mu ayɛ den nti atiefoɔ mo mmoa yɛn na yɛni nkunim wɔ asɛm wei ho. Papa no koraa ɔne me yɛ aka ɔhu me koraa anhwɛ koraa deɛ ɔde bɛyɛ me koraa nyɛ ano bi ni. Ɛgye no boaten no. Ɔne me yɛ aka koraa. Ɛdeɛ wakyerɛ. Ɛdeɛ ɔkyerɛ information na ɔyɛ adwuma no ɔka sɛ ɔyɛ ɔyɛ president Akufo Addo o information na ɔyɛ adwuma baabi ne wɔ no ofin sɛ ɔyɛ Akufo Addo nokorɛ nie Church of Pentecost Apostle Nyamekyɛ mo yɛ ameyɛse afem kakra enti ɛda wei nti waboro afotuo ho a yɛntimi mfrɛ no ah ɛde atirimɔden nsɛm ni Sister, ma bɛn mu wɔ ntena ase. Mu nua bɛ bɛ yɛfrɛ no sɛ mpo. Elvis tena ase. Na wo nua no mo maa deɛ deɛ mehu wɔn koraa na me werɛ aho. Elvis ɛte sɛn? Mebakyɛ yɛ. Sese sɛ na asetena no mu teɛ. Asetena no deɛ nyɛ koraa, tora bi koraa deɛ bɛdi koraa yɛnya. Ah! Deɛ bɛdi koraa monti monnya bi nni na moda kɔm. Papa no nso nyɛ n'adwene sɛ wɔbrɛ mu sika koraa tɔ aduane adi. Mo papa sika nso egu account so nyina wayi. Ah ah yee yee ɛtɔ da bi a wo nua ne me nua yɛ atɛsase ɛyɛ o. Ee kadeɛ bɛsi bɛsi. Ka yɛ atɛsase kadeɛ bɛsi bɛsi ɔno nyina bɛwu ne asie mu dako. Maame, ante, ɛdeɛn na moka kyerɛ Ghana, ɛyi Ghanafoɔ ne wiase obi a wɔhyɛ mo? Yɛsrɛ atiefoɔ ne obi biara sɛ yɛsrɛ ɔmo Ma ɔno so ate. Ɔmo mma yɛn na deɛ aduru no deɛ emu ayɛ den efisɛ yɛn ani nnɔ obi ɔmo ara na yɛn ani dɔ ɔmo nti yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo mmoa yɛn. Ɛyɛɛ dɛn na yɛse afei deɛ mo papa no de prosifoɔ san sam so ɔmo bɛkye mo akɔgu mu? Moyɛ.